edi omo dwuma ne ba bi omo tie aha na ye kire mu se ewiase ahonhom nyina wo wiase nyina eye 9 pe eye 4 ese ewiase di adencheche sunsum nipa bi abetena so obi a wo de oka ebi timi ka asem na ye huhuhu na ma honhom kura ho ye chese wo mu wo ye hu kura ni kwase ye bo mu din kura na so ahonhom ye na omu nyina ye baako ya no wo mo na ye kire mu se emframa honhom no wo mu ya polisifo ena ejade no nso ya sojafo na mframa ni ja no omienu nyina ne nam ya de omu ya arrest na se wo de ba abibiso mu a ena nanom de mu a mframa ni ja honhom no wo mu ne ya fra mu abrafo no wo mu ne ya abrafo wo mu ne ya de omu ya arrest do before complain wonderful enti se obi kuta sa tumi ni bia okuta eja tumi a na nebu ohye on camera wo di agro be sell ena de okuta mframa wo mu ye very dangerous mframa for ya defe o defe wo aya wo no na ekoro so no okun sa na mframa for tie okay what you say enti ene ya baba kan asase so ahonhom ene nsuo ma ahonhom on say ladies say no asa enipa project say ahonhom e wo mframa mu ye correct ahonhom e wo jemu mu nyina ye correct enti no ame ye mfato bi say wona mframa mu o ore ye na dwuma ya to sa anyum we de mu otwede ampon eno de basa asore ma no obi ani je ho wona mframa mu na de obesunsu na de eno de papa ye nyankopon reba ojadi nanim hye ade eno nso ye papa na mo so ba tumi a ana asase so ahonhom a wa ade a ye so omo de omo nya papa kire ye mu tie ne yo asase so ahonhom omo nya papa na ne nso omo de na ye ko na so ma kire mu se sa ahonhom ni nyina omo nyina awe mu okay ne nyina awo nipadua mu a edi dwuma okay because enipa we 4 na wonam no correct aya asase ne body we na ensuo so na wo mu yi ya da bia wo num bi na wo pu bi nso ya dai eba abonten ene ye wo mframa na wo home yi ene ye wo eja nso na ma wo huntimi ya dai eye hye enti ne nyina eye ade ba ko ya what you say enti ya kire mframa ne jem enti ne ya ba asase ne ensuom me pacho se ya ka asase sutumi a asase sutumi obi bi okuta bibia na oti asase wo so na pese obobra na su yi a so nya asase sutumi a omo na ye de omo ye business okay ati se akuyaye ahonhom abua ema akuyaye etimi ye yie pa eya ahonhom wa asase so wonderful ena so beton de entoton so your business and now financial transaction eya ahonhom wa asase so omudwumade no okay what you say no omo ya ni nipa enete omo tete efie omo ye mfikire ye mantemu ba bia omo fa all over the place omo wo ho what you say enti ahonhom wa asase so omo nye adeboni biara so obi kwa wo so no kwa wo na bia problem bi wo ho ahonhom no oma chafa omo wo ba bia enti at the moment a wadwe be kire wo se wo hia ajamu a wo hia awurade mu a ahonhom wa asase so omo ye the best spirits are betimi adai aboawo enti honhom bia ne wiase a me se oye bone sa na honhom bia ne wiase so oye papa eya wo nipa no a wo benya honhom no wo na wo mentality na be kire se wo enya bone ana se wo enya papa because nipa bi wo wiase a wonya anadwe se obedi asempa da bia bone ya hyentrimu ma wa anadwe se wo kroso me a memfa nchew so ayo adwe se oni bedi ase a me ya mfa nsamfo mfa me mfikire wo ye mistake a me yo say ti sa nipa we konya honhom se kimu a wabeka che honhom ne say mame lady ti sa oti yi na ebia wonya me bone na me pray asem no benya asem sam no nya asem ketua bia eya me na me kobo me honhom ama ne esa so masi ne me edi asie enti ye ni say mame okay what you say okay let's say wo mo bodua yi me patro anto anya mai wada antoa what is say nyama asori akwakonye obi bi na obi report nipa ma bi je sabudi ka frɛ na eye nipa na be report obi di aidai amano police ni bia no one otene police station no asori akọ obi fie se me kwachew eye nipa na do be call police station what you say enti nipa na ma honhom ye bone say nipa ti ase okay spirit bi o wiase bia me de ka chem se ya funa wo babone no sa ya funa na wo bapa no correct what you say enti nyame owo ogbo adepa no ono na gbo adebone enti se obi kodi adepa achi no obi nso kodi bone achi a ni nyina eye nipa no na wish de nipa ne pe no edai won ne ho abo
What you say? Enti ho mo ntimi nshaw say chinchira ye say eye wo nipa no wo hwe usu ene oban ene nkoma ne die ene be mo no so areate sa na de ne tie okay enti se free asase so ne ye ba nsuo mu a okay nsuo ma ho mo kra de ya tamu mo so mo kra de mo ye fun mu fun mo ye bone okay na ma men kan o say lady nsuo ma ho mo ye ahemfo Woman na sika na dwetɛ nyina ya dai ayi omu dia okay oba ade na nkasa nsuom na ɔte okay adenti na wo se oba ade te nsuom sɛsɛn oba ade te nsuom ma menka asɛm menkyerɛw okay okay nka Genesis 1:26 a wo se mama yanyu onipa wo yesu ban so ɛne yense so okay me pa ɔte ase no correct yamma onipa ɛwo yesu ban so ɛne yense so okay nka Matthew chapter 5 a wo se mo ne asase so nkyene sankyene ne yira ne da anya hwe what you say adenti no ode ototo nkyene ho okay me pa cho ho na tesi apunsu ahwe wa kan apunsu ahwe da papa ye salt 30 cents apunsu ye nkyene yeah me pa cho nkyene yetu firi hen yetu firi nsuom enti wonte ya wogi tum sa wo ye nkyene wa ka sa gi tum sa wo ye nkyene papa me ye nkyene because of nsuo na ewo mi nipadua mu na eba me mfifire kura te me na me ka me mfifire hwe a eye nkyene me jonso a eye nkyene me da se nti at the moment a enkyene no ebe firi wo ema asikyire wo beti asikyire den ye se wanya asikyire yare yare yeah na asikyire ye wo ocean bi wo a epo no ne ba bi wo a etesite se asikyire enti ye wo sugar ocean okay ya ka ocean a ocean ye epo okay your sugar ocean okay epona nkasa wasa dru ba bia your baby a friend of milk ocean wow ni taste ne some milk wow enti sa ade krona ni nyina ya de krono a wow wodoma nkumanya de ba ko wow wono odane okay what you say enti wasemo yenyu onipa we yesu ba ne yense so okay adenti no ye onipa oni suba ne yense so papa na wo kasa ensuo mu ahohom no onyankopon butu nsuo wosi onyankopon ensuomu ye ne tenabea mepese me ne mahwefo ne manyansafo abadwen ma ye hwe dwumadie yesua bibi firi wo nti bobɔ no na poso ma ye let me pacho me dase me pacho papa number ne biem odifo sikadwa number ne nie oha bi eda osubia betimi afre papa number no line ne ye 0553011926 obi say sof ma me wo kan ntentem dodo ma to me bo ase 0553 011 926 ubetimi afre odifo sikadwa ne line no na amane bi ada so yare bi a wowom atete bi a wo fam no fre odifo na ja befa ne nsa so ama wa ye nshira papa ye nko ya top let me pacho ma ye mono tofa ntentem no kwase famous me pacho so obenya bible quotation ya mame ya na nka me petwi ni pa Psalm 29 verse number 3 and 4 okay we are no ajampo akọ Psalm 29 verse 10 okay ne ehwe ensem yo ho okay on say ukofa Genesis chapter 1 verse 2 no a woso onyankopon honhom butudi eso ensuo so adenti no onyankopon de honhom butu ensuo so what you say we say let us create man papa in our own image so mame Psalm 29 verse 3 and 4 Psalm 29 verse 3 and 4 wo fie so abetumi afasa quotation bie quotation bi amede be ma obi ya me say asem bi ameka bi ase no Bible no amenka because the open am dey ma wo wonderful what you say no correct enti lady wo bo nipa oni suban so ne nsa so de ya ene amom ye ba bi anyankopon te okay me pa cho ensu ade de ma ntemo utesi hwe a me pa cho se enye nkyene dabi okay adenti na utesi epo ensu a eye nkyene eye mystery me pa cho se wo num nsu a ensuo bi abesa na wo ma ntemo se ya bura se ya ensuo bi a wonum a se wonum a wontesi ayi bi a wontehwe on se wonum ko yam no asan so reject bi di aba bonten na de be firi wo mu ebeba ne na ye enche ye be firi wo mu ebeba ye nkyere no kwase okay odoma nkuma creative atese wo no ankasa ne ho okay enti odoma nkuma ye nkyere okay what you say wodi ne to aduane mu a eye de eye yiye okay tie ne ye na sa wonum nsuo no a enya nkyere ba firi mu ba eye nkyere me pacho ensuo bi a wa asase so bi a etere kɔbɔ hen ekɔbɔpum ensuo bi atere kɔbɔpum enti me pacho sansa wo ye epo wuti wo ye epo enti sansa wo ye epo nti ensuo bi abi yadai what you say wo de ensuo e tonton na bonten ye wo aqua fresh ye wo ho fresh ye wo wei ne nyina boa no a enipa na yadai
enom. Me ba cho say English kura fato so fama. Wo de bia wo de benya bia fama me. Psalm 29 verse 3. Was it the voice of the Lord is upon the waters. The God of glory thundereth. The Lord is upon many waters. Ti asami o. The voice of the Lord was it onyankopon ne ewo nsuo so. What you say? Onyankopon ne ewo hefa. Nsuo so. Wow. Enti se nyame obekasa okasa free. Okasa free nsuo so. Okasa free nsuo so. Wow. What you say? Hon me nyankopon tie. Famous jump na ko verse 10 mama. Okay, where I say verse 4. Was it the voice of the Lord is powerful? The voice of the Lord is full of majesty. Yeah, you should majesty more hene. Okay. What you say? Okay. Your majesty. Wonderful. Yeah, you should more hene. Enti ohene ne onyankopon was ne emu odu. That is so. What you say? Okay. Onyankopon ne mu yedu. Na se ne mu odu okasa free hen. On se sensuo muna. Na sa yire mo ne agrada etete ya na da form. Wo bete gegrawo. Yirawo. What you say? Enti onyankopon ne honum ne free ba. Enti yanko verse 10 no. Was it the Lord sitteth upon the flood? Yeah. The Lord sitteth king forever. Ensuo so no onyankopon tie. Odine hene. Wo betere ensuo so odine hene da. Wonderful. Ana papa mahwefo ni matiefo. Aya na ade bi wo honom a nwanwa se. Onipa timi tena se. Na wase ensuo anya de pa. Nyame ensuo ye bone, ensuo ye bonsam. Nanso papa adesuade kakra ye nkomu dipo. Bara adesuade kakra ya yesua mama hu se. Yase ensuo ye bone, ensuo nye. Nanso se asofu yi kobo kire nipa. Medru ho. Nya botere mame. Abanka me simu. Ai, tobo ase. Ansa. Yase aduane a wo meto no ma memochi ya hono. Ya na ya chiwade. Enti medical ka say lack of education. Okay. Enti na Hosea chapter 4 verse 6. Wase nimdi a memman ni enti e na wo yira. Na sanke nya nimdi a dia na ema medi yawo e ya asofo. Tina meka say obi kwatena Bible school onye sofo. Won kan sofo ho. Wo bisa ne say nyame ba na frɛ wo wase ye nyina nyankopɔn. Wo nyina nyankopɔn na hwan? Wo ye nyina nyankopɔn ne din de sai. Ahom ne dɔso enti mu de na frɛ wo. Woni hweka do obeka nsa meso Yesu. Yesu nso wa bai no am project nso o ye nyame. Wase meja. Yesu amie na no anka say me a me hyam waka wase ensam a metifra agya ne nkyɛn no. Eno na me yadai. Meka. Enti agya no ne hwan? Papa no no kra wo kan ne kyerosem nem se o mati wo ba bi say. Wase mususu se me na me de mu betwa. Wo de amfa no nto eno ya another topic. Okay. Me say nipa nim de Yesu. Okay. Enti mu ntie me. Okay. Na me nhyɛ o se chinchira agimedi. Me de me kyerɛ nsɛm me bia wadwene mu. De abema wo so ohunu se onyame wo ho. Hosea chapter 4 verse 6. Was my people are destroyed for lack of knowledge, because thou hast rejected knowledge. What you say? A son so upon him the enti. I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me. Seeing thou hast forgotten the law of thy God, I will. What you say? A son send nipa upon him the enti. Was me so me twa free me mem se me ma oni me sofo. Enti wa sofo mo nim de. Asama American, you are so for me obe just ono obe kontokwa. The all can ente sa enso me pacho. Let the Bible me no try. Papa nsuo so de ne kana ya. Pacho. Famous. Sa fam call Revelation chapter 16 verse 5. Na yo nhwa de bi. Lady, on sa hwe sa wonum nsu a ekọ yam a on taste. Dabi. Enye nkyere. Ba sa ensuo ni furu mu ba eye nkyere. Ana papa ni padua ne so krampo no 70% of water no. Ewo within nipadua ni mu. Ensuo woni pam edo so che bibia. What you say? The atia ne say onyankopɔ bo nipa no oti nipam. Enu nti na Yesu Kristo beka kire mu say so beka kire so ahenie ewo ha. Ana say wo ha. Wo boa. Na so ahenie no atimumu. Yesu na ka me pacho Bible me na me try. Dabi. Oso ahenie no atimumu. Enti otwedi ampo onyankopɔ oti nipam. Revelation chapter 16 verse 5. Yeah. What say? And I heard the angel of the waters say, I heard the angel of the waters say, na say wo home of free nsuo mo ba. Mete home of free nsuo no so. Say the all can you say thou art righteous, O Lord, which art and wast and shall be, because thou hast judged thus, for they have shed the blood and say the blood of saints
and prophets and thou hast what do you was it mete say nsuo so bofo na ka se awurade ye konkron na wabu atensa awurade ye konkron na wabu atensa me pacho bofo be na ka se wakasa ensuo wakasa wia so bofo there be was nsuo so bofo ana wakasa jamu bofo so papa obi te ha wo hwa yen be kan kire o sa asam na wo kan ente sa eno na me prove e some de ma no be kan sa obeka se e Christopher be ka se de make me boa enti na che se nyame woti nsuo be se nyankopɔ ti nsuo mu wati ase nyame ɔti nsuo mu na nsuo na so ne wo mu yi wo de opa say so e ka de say so short emoja wo betimi ananam ho ache obi hia wo a wo se first ye bia koda ni ase na ni ase ho a wo ni moja no kre yetimi ka se enkoto moja duro ma no no kre on se wa short moja on so wo mu yi ba do opa short nsuo within 5 minutes ya mo nsuo se obewu wati ase nsuo hu hia nsuo na kuta ni padua na tie dia na me dia asofo ho ye oni asori ba bia wutie me sa asofo no kire ewie a yese ye nkobu osu me pa cho asofo obi eba obi baba wo pese owa no na ko se ne pe wa abonte a na so pese ye ju tumu ampa cho enfa na eso okọ wo de ne ko fie wo de ne ko ne fie no kwasem what you say no akọ wakotua ne tira de ma na wofo na de na ba betra ofie na afa wa ba ye oyere yes ana tie enti sa asofo ne preach na akọtara so dem ne etichi uwie a yase yakobu osu chese ye do ko akoma awurade wonya nkopon ewo nsuo no naso amu akure be ka kira wo se papa ewo nsuo na homo ne nsu te nsuo me pa cho asase so ewo yi ye fie ye mu ye woni pa bonefo ho ene woni papa nso ye dan ewo ho sese ya make so obi ti aka se ha me wo fa wei woni pa bonefo che obi ya papa me hu obi a ya kire no eye ne bibia wa so da mu wie na nipa no wo mpa adwamammo barada ya de ne ko no nsuo ma ye bo na su no sabre no wa start hie adwamammo ankasa obura adwama na hunu se adwama ni su fe enti sabre na chese wakohia ne o mo ne wo ho no na de tie ne se onipa me se wadwene da otiri mu no ena kire obobre wow adwene da otiri mu no ena control wo wow because yo obi e dika reject dada wo sorry a ensuo na ade no dwuma wo sorry a no papa de ne hia eye ensuo wo de be huru wonim na de be huru wonum wo twi wo se ensuo wo wi wanum ensuo wa sa adware ensuo atare e hye wo ensuo na asa de si wo wi anu asa gira sa kasa tie ensuo se tumi o ti ensuo ma ensuo ne ye ensuo no tumi ne ye bone se tumi ne ye bone a wonim se wa na kasa tie aho okay because at the moment you about to me tumi o ti ensuo no what do me tumi ati wo mu because was it as above so below ensuo no epokase na da wiem no enti obi bom pa se awurade humembo awurade o twede ampon bra besra me onyame wotepum enti ho enipa bi atimi a single out me pa cho se awura fie bia mu a na se maame bi te ho ne wa wo ma enkasa maame ne nko na wo ye ba no oba na wo ye ana meboa because ye tu sa na tie enti o se ye bo nipa we suba ne ense so de a me pa cho nipa ba ko pa na wo ana wo bie me ne mahwefo adwene enye nipa ba ko ba ko na wo ye de fa di suade fa to ho ye de nya de yanim nko a o na mom se obi ba sei enye wa sorry dem na abete sa asem nchekere we wa sorry fie wo sofo anka nchew because ono wo pesika de wonim yes wonka wonim papa o pesika no kura ba bia yie die ne wono no obeka kyerew wonka santam we bi emfa nkyerew da because sofo no ko bible school no ya nkere ne sa se ya nyanya medifo kase se na wo kyere ye ne a moma yemfa osenya yo na yensua de na bibifo yensua de a ebeboa meda wase papa yenko lady me pa cho me da se on say ya tag ensuo mutumi no so ye bone at the moment oni pada se ne beka se tumi e wonsuo ye bone no wa kase ti odoma papa na wo kase efie bia mu ayama ne papa na ewo what you say si ani da bia ye bo papa ni di maame ne de ye mo ni di kura what you say enti oba bi o fie bia adenti na efra na oba atan ya ne tete ne mata oba bi o fie bia na tete atantane no kwasem enti tumi a wo wonsuo no mo no eye oba no yeso ono ye bonsam ba papa no otinsuo no mo de ono ye nyame wow what you say wonderful enti ho wonim de enti a ye frɛ tumi otinsuo mo no nyame no oye oba no otinsuo de enti ye frɛ no maame wata me pa cho onye bad identity when na me pesa difo no ekan ho nsam eno enti no twede mpon ka kire me se
me make sanche di for so o ma edai me kan simple o ma di hwamo because omu nanim de omu na the voice of the Lord adento no mote no omu ntime meka ho no kore na still omu de enkontompo no na de nam aye adwuma tie ne ye ma me no ote nsuom no me ka che o say oyo hema what you say one na wiase nyina hema one na wiase nyina firi ne mu wono mu na hohom nyina so ye dai efire sa ma me wata no de enti e fere ma me wata tie ne ye ma me ayo ba ana wata enye ne yaka wata Nigeria for pidgin o say Nigeria for to make catch us oga give me water yeah wakati oga give me water o person o cho oga da mama nsuo ana me nua mama nsuo nom enti o mu na ka mama water means yenya sa word ni free Nigeria pidgin nom what you say enti o mu che say to me o tin nsuo nom oyo oba na nyu oba nko so na te wo ka hu say epono eye wiase ofro epono ye wiase odoma nko create wiase we no wo hu say onipa ni capacity obetimi de atena nsuo mu na santi insa say ko nipa betena nsuo mu ode nsuo ne ba wura nipa mu enti odoma nko ati nipa ne mu ene onu amu ne tena bia ye nsuo no what you say wanu to me ne tena bia ye nsuo mu enti me pa chaw medical catch you say to me na tepu no mu no wono se de wo sori a wonum nsuo bia bi ema onya hoden no wono nso ensuo bia de adamantamu bia ensuo no so ye ne angels wonderful what you say enti yase nsuo bia tena ekobodie ekobopum enti se de wonya nsuo bia wotime nom na ko yam ema otime refresh ho no sa na nsuo bia da asase bia so tena ekobodie ekobopum enti me pacha de wonom ene de ekopo no nye the same thing ukogira po ano nso a me pacha sade wonum nsuo ko yam na wadwu so bia gu abonten no epono so yi asoche ensuo na beba ne mu no no so wa pia bi ayedai enti always bia ekọ na aba wo so da bia wonum nsuo na adwon so na fifire nso yedai etew me pa cho so obi pese waje betinyi a enfifire ate wo no ka onfifire ne hwe aye nkyere wo opo nsuo a ka wo nsuo ne hwe wo fifire no ana wo dwon so ana so ani asim fifire oni ase enisuo no se ba ya ka bi hwe eya nkyere se son sa na okoka punsuo nso hwe a eno so ye de eya nkyere wonderful enti onipa bi o wiase bi ya ofiri pum na bae onipa bi afiri po ase epo ba ne enipa wa asase so nyina wonderful enti ono ne the majesty eno nti na me go to Revelation chapter 16 verse 5 wo se awurade a wotene otwani ampon wotene na nsuo so na ye otena bia na obu atan saa enti so nyame bu atan efa na obu atan firi nsuo so wokọ bible mu a yese ahyase no onipa ye bone ade na onyankopɔ de se wiase odi nsuyire anya nsuyire no kre enti ade na nyame de nsuyire be se wiase efisa bone enti se nyame de nsuyire na be se wiase a ensuo no ye hwan na se nsuo ni ye bibi ensuo ni ye nyame wo ye bibi wo ye oba ade no amu wonderful enti me pacho asabel so below he epona da soro no anu na da fom so obi baji machinyi a ko gira po ano wo gira po ano a hwewiem ne kala na hwepo no so kala said the wiem nsensa be the same color and epona da fom so be dai ebeye etu adoma nkoma wotepum wonte ba bia etu kenka bible no a wase emfiti ase na onyankopɔ bo so ne de asase na asase ne saka ne hunu na nsuo na cover asase ne nyina enti no oni panya ba bi ntena esa so onipa ni capacity obetimi de atra nsuom enti na ase onyankopɔ pave way ama nipa nya ba bi tena enti o nsa ade ne ye 4 enti o famu 1/3 ene o de kwasinse wiem enti o ye wiem a ye nsi da wo soro wana be paja na ne ehunu wiem no o se yesi abrosa bi ho ebi ni ho enti nsu kase ni nyina ene da wiem no wonderful what you say ene oja niema nan no 4 elements no emu nchichemu oja na ba ko eno ne epo na da fam ayi wonderful enti so kasati ya epo no a wa kasati ya do osoro no because the osoro no na wo fam what you say enti so nipa bi baji atinyi a me de maka cho so ofiri pum nipa wo wiase nyina whether you are black man you are white man you are white wo free pum because kan fifire hwe wo kan fifire hwe a enti to me na friend maami wata no sa maami wata e wo ho de a your papa wata so ye dai e wo ho asam ni nyina na sa papa wata no na da soro no ana sai tie maame oni ni kunu ena tifie okay enti your wasoro no wono anu wo fam wonderful what you say wonderful wono awosoro osanso wo fam okay enti enu nti na say ya bu obi yesu a ya ntere fie mu obi yesu ya ne ko nu nsuo
na de enti ya mfa nipa nkopum ne ade nipa konsuansu a de de ma ntamo ne se onipa bia on a guardian angel enti se ya do kwhye tumi bi nsa ya bo osu wonsu we mu a hunu se energy bi wo ho ntansa bia kan nsuo no enti nsuo na etere koro no eyefa no ode koro wokobo epona mane se nipa so wese so asakra na dwen enti papa ne maame mo no me de sa nipa so wese ba wiase enti se wo so asakra na se nsuo wo ne chafa kase bebre abusua enti me catch you say so bi be jira ba bi ena sofu buru ka se okuta maamu atatumi a no wapo wakun identity na mikuta maamu ata ya project ne say wo ye bad entity ya se maamu ata na ebo nsam wo wiase me pa to maamu ata wo ye the majesty what you say ya ka maamu ata wo nya adeboni bi asa maame water ya che se ono na nsuo ne nyina ya dai eye ne dia wo ye mother of all waters ensuo bi e wa asase so bi a wo nyina maame no na ne mu ana hohom ne honam ne akra nyina ya dai efri baaye wonderful enti maamu ata ene papa wata sika ne dwete Haggai chapter 2 verse 8 was sika ne dwete ho ade aye awurade nyankopon de na awurade ne tena be wo hen awurade tena be ye nsuom wonderful was the voice of the Lord is upon many waters onyankopon ne wo nsuo bebre so na ensuo ba bia ensuo ehyiam wo kenkan Psalm 29 verse 4 no a was ensuo ne momu ba bia ensuo bomu no ehonum na nyankopon ya dai eti na sensuo so bomu a e ma nyankopon ne je wonderful enti abusua media na odi for skedwa wonderful me pa to media me nsua de o internet ena me hwe obi mete odoma nkoma mete na asem me ne hia face to face me ne kasa animu ne animu ano ne ano so enti wa kire made onsa me hu ho everyday bia me nya asam foforo be ka kire wo abusua men tag me en kasa me yeripa bonefo me kire okwan obefa so obedi yi ekwa befa so obetimi abobra enya nkwa atena se en kasa ntia de bia wo wiase bibi o wiase bia sa won tia se amepa cho de o kasa anado e bibi no na won tia se ko nipa ne nchen ko bisa ne mo se menu ade we a wo ye men tia se cheme mu e bia se nka onya abotre mo o kire o mu a en kan tia se bai eno ye sense obetra ba bia di nipa natam no akasa hu e de asa nipa no abusia me de osom ne ba besi wo ha ya me dia no odi force kadwa my number is 0453 011 926 abusia tie me ma me nyo favor bi eja so men kancho nipa bi wa lady obi won mo wa chichi wo ba ontumi mma said obi wa abrochi o send ne bibi ni aye adwuma ma no medical kasa distance is not a barrier ba bi onipa da sanity bi ensuo so yedai eda ho enframa so ho eja so ho asase so ho enti se bi a wontumi mma what dia ne say wa affordable 500 cedis enka ne ska 5 million na dia sende no obodi no ache ba bi awo na adwuma wo de baaye no ne aya ma wo eyi a na dia dance ya me pa cho me dia no odi fos kadwa eje nshraw me chia me ba na eje yi ene me manyina me ba bi ga me chia wo me chia me ba na na kwa miska na afa ma chia me ba na na kuyeska o na twato na ma chia me ankasa me ba wo di machi me suffocate wa osofo David afri enche me de baba fidie so ama mo so mo de money ehunu bi awurade nshraw awurade nya okese me chia wo so a wo hwe me ene everlasting power palace members nyina kwasiada obi amomoden ne ehia na kwasiada all white eja mo awo ne nsi yi amen hallelujah se me ka kire o ya sensua de ena de sua ne ya me de papa ma ya hunu se otwadi ampo nyankopon wati nsuom yada na sepa ono ane maame wata ya yada na sepa eja won hye wa wo je bre na wo hye yen ji odi for line ni biem 0553 011926 mi a me di dwumadie ho chia me di ne Lady Bex eja ya adoma edwoada ye be san atena se age yadwa eja won hyira wate na wonye wakoma so ade ma me chia obi biara a oje bre hye yen ye be san hia abusua waje bre na wo hwe me dia ne skadwa nyame kese odoma nkoma bo so ne asase a ya fra na